yɛhwɛ nneɛma kakra koraa yɛ ne yɛhu ɛne mo a wɔta mobɛyɛ nadeɛ a na ɛtwa sɛ yɛsɔ ase ɛno nti me as chairman for the luncheon me ne maa ahemfo ɛne wɔn a wɔdi m'akyi nyinaa baeɛ no yɛ contribute $2,000 Nana Wadaroma, Yadawasi, Yadawasi, Bibi, Yadawasi, Yaman, and Sham, the Faman, Edukrum, Council, Traditional Council. See, I try to grow Traditional Council, Nana, you know, on anything, work. I say, what's one of my 2,000 Ghana? Mr. It's a bonus, Opinion who have not sort as a David say, make you ever. People say, Mamma signal, Chick Mamba, the officer of Catherine, the BT. Yo, that's it. Yes, you know, of the district assembly, and a member of parliament, or our board and voting, I pledge 5,000 citizens.